Me shata Odo na ho ye wo biem wo ho e de na wo je fi mi ho papa ada na hu mi bia no akoma wo soro sa mi hu amakoma ni soro sasai asande na maka akire wo emprado do sa na me kan to sa me no adai se meti sei hwe ma pia na sa na meti wachiachia eja hyeyi pa na wa hye ne ya hu ni ya ha na wo de ayi kwan no hye ne ye adai hwe tie tusumu akoma nkoso ewo mu so waka akire me so no obi wo ho maka akire se hwa na ne wo ho bo nipa kro din na me hu no wo ho eja nipa kro na me ne wo ho no me nka nkire wo ne adechia me nka nkire wo wiase se ko ba so me nka cho de me nka cho ne se tu free me nche me no obi na wo ho no sheni yeja aha na wo de ayi kwan no emfa me nwa mo me toto sa ne wa hwe ya da bi de na ka be boka shire aja hweyie enipa kro sika no wo cha me ana se de meti ho me ho kire me etu gira ho no wo sika ho e de na wo hia me ntimi nya mamwo hwe ye mfa sika enware ba wo bi odi sika be ware bia no woni do me do wa kosimi wudam na me no mi enu nyina nkasa kwa adaka mnam sa na me dotie eja me no me nkasa asem wa biem e ma ha biem wutimi fa ha ma yi kwan wutimi ma fa me mo me toto sa me nya nwa adai na de bia peso ma me bie me pese me ya niam ho se me kire waja me pese me ya e ma ha biem me se me no waja e ma ha biem na so de wo be ma wo se chinchira wo de pebe ye by force sa abra tie hwe woni bebe me se aja pia na kwaje na sama adai aja hyeyi wo bia to won nim so me bia to ho bra ne be wram aben bra de be fa kodi sembe maka kire so nya abotre ade na ohia me ntimi nya mawo mo akoma nto ye mo ate bibia ohia bia wo de ka kire me ya man wate se sikampa na ohia wo de sika na ahia wo de me ekwem wakoma do a suma me mefre me ana se ye magem na wate ana me nkwanwumre maba emna na akoma to no akoma no wate no akoma no de ohia sika asuma mo mla me nchem wate ohia suma me ye mla maje why